Labor officer ya ono wo Ahafo Simon Kwadwo Asare se ne mabune ne adwuma ye wo mantom ne mu no soro kwa na ekọ ne kwa bi so no ye mbambo mu nsem ene ye de kuro atofre no ne nsem no nto so eni Samuel Kwadwo Asare ne pani kwanchefo hwa pade hu nsem so ewa Ahafo mu ene de atodwa se emabunu a wonya adwuma nya wo mpotem ho no amana hom ne so pa ya wo kire se eyade a ebetumi de oyi na aba pa sempanifo anhwe ntu ho na ma ode nsem atudwa e ogo so ene wo kire se ye fa Ahafo Region as a whole ye wo unemployment rate no e wo soro akwanya ye de to wo se empo ye training e de ama won mo pese wonya nsanu dwuma no krampo no yenam community to community e bodawru onipa ne be register ho a na wagya na okutwi pragea eno de e yade a e hayen na unemployment rate ne de in fact me ka se enisora na meboa ye wo great unemployment challenge e wo region no mu wasan de atodwa se kwan ba ko a ebefa so a obetu mabuna yenya adwuma anya ase ne se ebehye won kran na wonom akọ apade aso ya hodo mu ewo mensina hodo mu se ne be ya wonom ede won hia asem beko no mahwe etu ho anam nya ba ko pa labor e de ato se betumi resolve that issue ne se oba be register adwuma na opese osua ye behwe kwan ebefa so obenya adwuma na ayeden asua ensanu dwuma foforo bi na wo na bi opese osesem a emmoa no ye wo counseling team ewo ho ebiu de meka de aka we hu ne se mesre emabunu no adwuma no bim wo ho na enam se school no dodo no ampese ombeko nti no adwuma no kora ba the last time ne Nimont HR4 ehia ye no we hear some skilled but skilled no ye na e wa hafo no ye ne bi ne ye be ye den ye nsaka bi tisi yesua enti eno de ye de sa kwanya no ebeto